ɛna me kasɛm bɛka kraa bi ana akyerɛ nipa menko too much nipa sɛ mebie mu kyerɛ wo ɛna wo ne sɛ ɛnyɛ nipa biara na ɔbɔ mpaeɛ a Awurade tie no asɛm a meka ne sɛ no nso wɔn a bɛyɛ wo sɛ mebɔ mpaeɛ a Awurade wobɛtie me ɛnyɛ nipa nyinaa. Amen. Sɛ saa de no nso ana nyansa biara nso na wasɛ tɔw so nyansa biara na wasɛ tɔw so na ansɛm a mebɛka ne no ɛbɛboa wo. Amen. Number 1 hyɛ no nso yɛgu nsɔ dɛm obi a ɔyɛ difo, obi a ɔyɛ sɛmpakani, obi a ɔyɛ kyerɛkyerɛfo, obi yɛ sɔfo, woyɛ asɔreba ne obiara na bɔ mpaeɛ Awurade tie. Amen. John 9:31 sister. John 9:31. John chapter 9 verse number 31. Ɔsɛ na yɛnim sɛ Onyankopɔn tie ɔdebɔyɛni na sɛ obi fɛre Onyankopɔn no ɔyɛ deɛ ɔpa a ɔyɛ ɔno otie no. Ɔsɛ Awurade ntie debɔyɛni o ɔdebɔyɛni Awurade ntie no. So butu wasa wobɔ mpaeɛ a ɛde ma Awurade so obɛtie wo ɛde nti sɛ wote bɔne mu no ɛnyɛ wadwen sɛ wokɔbɔ mpaeɛ serɛ biribi wɔ Nyame hɔ ɛna nyɛ wadwen sɛ wokɔbɔ mpaeɛ ma obi mmerɛ kora wote bɔne mu Awurade mmua ho. Yes. Amen. So wɔsɛ nasoa bia ma atena neefoɔ mpaeɛ nasoa bie ama tena neefoɔ deɛ mpaeɛ ɔnka sɛ nasoa bia ma nipa mpaeɛ o atena neefoɔ. Enti John say yɛnim dada sɛ Awurade ntie debɔyɛni. Enti sɛ wote asafo mu anaa wokɔ mpaebɔ na wabɔ mpaeɛ ɛfiri January kɔsi December na bibia nsiya ɛnkɔfa Habakuku asɛm no sɛ kyɛ na bɛkyɛ na twɛ no ara na badeɛ ɛbɛbɛm Awurade wante ade hunu no kyerɛ deɛ ndeɛ Awurade wante ɔdebɔyɛni mpaeɛ Awurade tie ɛyɛ na hunu ɛmmerɛ wɔne hunu kura mu ɛno nko a ɛna Awurade tie. Wɔsɛ nasoa bia ma hotefoɔ mpaeɛ te asɛm no ye afei tie bio wɔnyɛ abɛka sɛ sɔfo gyae ɛnyɛ tenefoɔ nko a na bɔ mpaeɛ Nyame tie nokwasɛm na meka kyerɛ no. Amen. ɛnka Israel ka obia bɛkɔ konkro bi akɔsere ɔsɔfo pani kora wɔkɔ a odi ka srɛ bɔne fakyɛ. Amen. ɔsrɛ patama ne ho ansa na watimi ne Nyame akasa enti ma menka no kora nkyerɛ Jo be Proverbs 21 verse number 13. Proverbs chapter 21 verse number 13. Do see na so firi mobroni su ho no ɔno so bɛso afrɛ no ɔrenyɛ ne so. Amen. Mahada na mema point mobroni su ɔmmɔbɔ awisia ne agyanka nie okonafoɔ nie nipa yɛ mmɔbɔ osu a wɔsɛnka woboa no sɛ wosi na waso afiri mmɔborɔni asu ho yare ni obi a wada hɔ wɔhunu amane na wɔsu for help nanso wɔyi waso koraa wɔbɛtumi aboa nipa no nso mmoa no wɔse wo mpaebɔ wobɛsu afrɛ Awurade a ɔnyɛ so da de osi na so afiri mmɔborɔni su ho no ɔno nso bɛsu afrɛ Awurade a wanyɛ deɛ ɔnyɛ so. Ti asɛm no ye ɛyɛ asɛm a ɛmu ɔdu yie paa na wanhwɛ a wonte aseɛ ɔsɔfo gyae Awurade tie obiara ɛnyɛ nokorɛ da ɛnyɛ nokorɛ na obiara na Awurade tie no de osi na so firi mmɔborɔni su ho no ɔno nso bɛsu afrɛ Awurade a Awurade gye ne so a ɛnyɛ yie.
nti trase na bisa wo se anaso mobroni sufra mi amagye no so anase me yimani hinta no ade ba ko me pesa tiefo ntie ni eto biribia ma yanka Awurade so no kora mfa nkyerɛ wo obia pesa Awurade tie no nanso nyi obia na Awurade betimi atie no mana yi asemo e pesa ne eya o se me kompa bo ma Awurade Yesu atie me dia ka wo da ya nkaye me se utiri mu oden o ye mo onwunu ni wo bi obama ni pa ho akyere no won sam wo etiri mu oden a hye oma wati ase wo de ba ma no de obehua to agu asemo obi tibi didi no de dia kase ho o se akyere madi wo mo obi adakom obrekora kom de no wia wo ko butu ne kata so se Awurade hu me mobo ohu mobo nyi ayamo onwunu ni pa Awurade no nche de yie tie ne yie e pese obi a wutie me ne ye nipa onsam go ye nipa ohunu mobo ye nipa ukura komapa adwempa shawma ye nipa utiri mu nyaden na Awurade nso ohun mobo ohia dam oje me so amepe amen amen ti asem ni nipa tiri mu odene nipa tiri mu odene ko afa su tiriti obi ba e wo fie o mobrafo na ma ne papa ye hia ni no akofo na betera wonche ati ase be ko ya odene faso entinya wagin so be butu abompa ma Awurade atie ontie uda ontie Proverbs wa ma me hwe bi onka ho na nyame asema de Proverbs wa anso kasem bi o se de o kata na nifri mobroni ehu no me mpa ibokora ya Awurade achi wade e pese menye bi ka ho no wa uni sa asema America na ye no kore obadwema wutie me na no pai e pese ba bi awo ba bi awote ba bi awugina asema America we take it serious oje me so amepe amen amen tie ni ye jo menim le pese obia asema obeka bia no wadwe ne wakoma edi machi fa niam ngina ato na fa yen radio bi woni mi se woni pa bi wo nyame ko asa bo mu dua asa bo ndua nyame sa bo ndua kora ka ho ni pa bi wo nyame e bo ndua e ka ho papa jo I know Proverbs chapter 28 verse 27. The Oma Ohiani Riano. The Oma Ohiani no, Hianeda. Na do yinani no, benya miabupi. The Ohiani sufrana no yina ni nyame bonu bia. Bia. The oni pa bebre ho, miabo so. The oni pa bebre miabo so. So ye Kristo ni na ocho. Na hiani si afrawo. Na umu ya Awurade na bodu ya the pacha what you say Awurade na bodu ya enti se to biribia bomoden se obago nsam bomoden so behunu mobrofo mobo tieniye Awurade na so abie ama wotefo mpaye yanka Proverbs chapter 1 verse number baby Proverbs chapter 1 verse 24 down. Proverbs chapter 1 verse 24. Ose sama fe na mokame. Okame. Na matena men nsam obi mfa nya hwe. Watena nsama wo mfa nya hwe. Na moto wafutu nyina atwe. Wafutu sam nyina ato kyere. Amekasa kyere mo mpenti. Awurade kasa kyere wo mpe. Menso mesere mo mama nim. Wamane ya baba wo babo mpaye. Awurade asamba wo nchi a woto twene na nya wadwen sa Awurade baboa wo. Wadi asamba wo nchi o woto twene. To twene wo muwa. Awurade sumai ma yeba ka asamba kyere woto agu. Ada stroke babo no. Obesu afre Awurade wo mfiu. Oh. Kese mini ya na nipa ya mmobo. Odi bonia na so yare ya mfane nkoma sofo asomasi. Endi na sofo ni twam no o. Obetwam wako. Onu oni se won di boni nya bia wo beto. Obesaje kakra na wona ka ho. Because we are jimfo. And a prime me person me twa adwene ti baabi. Na boa wo. What? Me pasa
Jo be Isaiah chapter 2. Odifo no last mo ka ye bi. Oso tra won samo me mani ahinta mo. O man pa bodo so amrintie. Isaiah chapter 1 verse 15. Verse 15. Osina samo tra mo nsama. Obi antie o. Oso so tra won sam me mani mahinta. So go mpa ya bisa urade ade obeyi mani ahinta o. Samo mama mpa bodo so a. Me de me ntie. O ja ya mo nsama mama. What you say? Mapaja men sa urade boa me wose mintie nyeye. Ti asebani. Mitia nyeye. Isaiah chapter 1 side 15. Mitia umpa ebone nyeye. Moja ye monsem mama. Moja aye wonsem mama. Munyare. Jare. Munyira mo ho. Ne jira ho. Minyi monni yo mu boni mfiri me. Yini yo mu boni firi nyame ani so. Nyai boni yo. Ne jai boni ye. Shia papa. We atentene ne. Shia atentene ne. Wontene tinu memfo. Tene omemfo. Muni mawisia. Yima nyisia. Na mo mpere ni okuna. Pere na jukuna ni. Na abefre urade mo aye de ye. Waje so. Amen. Amen. Wakase jaria opeso chesa satra. Good. Ohoro hofi. Amen. Eye die otimpro twim no okoje nkomhye. Usufire urade. Otimpro twim no okoje abura mu nsuo. Ka otimpro twim. Oyi nyinsegu. Ogura bayiguro. Okompaibo. Ochim duku. Okokase sister de wo yei. Awurade muyawa obetwi adapa sofo no kura nso bedi watambi. Oh. Tiasemini. Enye ni padi ana awurade tie no. Mame Kenya me so no kura nkyere wo. Oya boss na kum nipa. Kwa tia so adam hallelujah. Okwaje nkom se. A de be ko Canada. Oya nzongo kura visa ya mfa ma nzongo. Jeme so amen. Oye nzongo visa onya Ankasa Canada ohosere esrem de yakura mfama esrem asamba na meka tro na no waso tra won samwa bi mani hinta o man pa bodo so mintie Job Proverbs 15:29 Proverbs chapter 15:29 verse number 29 Erade ne abonefo ntam ware wose radio oni ne boyefo ntam awa na atene fo mpa boduti otie awurade ne abonefo ntam wa awakora wa ampara awurade so bebie na so tie nkwase asem oye de boyeni ose awurade tie me hwa body kwanyusu amam na so abaya che won sakra se awurade ntio wodi mercy cream ana ajojo ho ube jaye no ose awurade tie me what you say abrantie ubo jaman usu condom utu nyinsegu onum wi num kokai obi kwa sore ose ya bompa ya mami o Tumpai bonkra. I heard them and that. Nature what they intino. Ubakwa koji foro wata besi dem. What you say? Maybe I'm out. Ma asafo no. Ankwamwa nkosi uboni bechuo nim. Uboni. Abandani no mi aswan. Entina da bia no osuruja enku ebusuam. Ensuja bia nko. Osuruja bia nko. No, one and Tamtesan. Also, the Jabianco. What the banders batonsa, Sunsum Boneno Bada. Obasai the Duhum. Every say, I'm a bamboo nuso. The Radiso Mua, and ye, Mr. Trinio, and the other Isaiah 54. Naminkas and Bincho. Barbara Nayam de Papa. Isaiah 54. Yo, what be? Aye. Isaiah 54. Isaiah 54 verse 14. Verse 14. Trinimuna was beating. Wasi. So person was sitting nipa bia. Or person good foundation. Yes. Now what trace you nijium. Wana hopon when you mimono. Trinimu. And was beating. Now one is just one time battery. Let's say money best also, bosom best also. Demo be best also dear. Ufia mkonya. Eba do so. Ufia bosom. Cash
si so ofie bedu so no da bidda na wori hu wose woni na wori nsuro wose woni nsesode ntembetwe na wori nsuro na woni ahudie nso ntembetwe ade ahu amen dare men tene ni mu no wase ba de ba betim jeme so amen enti kwa wotie me ne ti asem ni yi mama nke wrade so no korantro me na dawo mpa ye huru ni abo ya tu Goliath bo obato omrade asafa hohoro because wajimi ni ehwehwe wo yera guso no asa beto wajimi nti babelo o to free January ko si December ekum wan enkumhu e ka tro me se ompa na nya djuma o anya djuma efisa wanka sa no hontene enfifire to kwa etreni na wo ye asemo etisade obi tu mirika enfifire to kwa treni faso obi anim ko jira park so bompa abre ko wona o girlfriend o boyfriend ana jira park no so so furo dia wo ye ni frani o oba shonkom oba bonsam tawtaw hwimfiri mu ma ada oba confidence na mo ne so ba ye djuma kase oba yusu mo efiri se won tene na urade huma protect o misraw so ba se wasitim dia tene ni mu no asiatim ana nse so ntambetwe ne hudie mel what you say da bia me kabe bi so me da amada me ni satan ni asem what you say say satan bi honhom bi no obi da bi ndi wo kra aboa aboboa no be pede ya sem ni so ba won se ba mi yima ni hintaw if se moja ateka won se na mu yogu nsatia wo fi ana me shan sorry no na me wira ho ihan sorry no empai bona wo kono en ha ho sister en ka de sakra wadwe ma oni nyame ntamba asomdua na nka beboa wo asen se wo hye kubu odi ade akata so odi ade akata bone so na ba so ko jira urade anim wa bre kura wo hontie how nte mo dia monye jento monsa na monye jensu na monye nje dia mbagije we ka cho say nyame mawurade na me boni din no onde ana aboa mo onde o mo so mo be ba so ma na busuma wo sofo na koje wo mo so urade won so rentia na asem good oje me so amepa amen na yo busuma wo sofo na koje o wo boa asa be destroy urade contradict no on so rentia na asem kasem ni frani kura na ka was wa huru bi da so urade atie di bonjani ebi sida do menwie bi Isaiah 59 1 down to 3 Isaiah 59 wase hwe urade nsanye tia o woni pa kura utime tia won say ya de wo soro woni pa na nka pense urade nsa woni pa utime tia won say ya de wo soro de ma ba enti urade na nsa tia so de bibi ma wa ontimi do say urade nsanye tia sense benye anfi wa mani eno ha mu eno wa wera huo mu na urade nyamu onye sutie nyankopɔ te satra ma bosom na wote wono wonti asem antonya ma ni kobiri ni ayanta bosom ni nyina ye mum babu ya bosom kwasiafo ye ni aso kasa kora ye nte wonti what you say Psalm 115 ana kaya abosom amfaso ni won so ya nyame ni de okekasa good okasa wote it was awurade insanya tia anso gie sentiment ni nipa na sumu ne duanti asa no na si jem eyi Shadrach Meshach Abednego every jemu ko no kura na yi Daniel free data boom enye Yesu Kristo na nyana Lazarus awuo enye ono a enye di yo na tubo nso yem ho na ma ye kofe no enye awurade no a na ye den na wo de wo fra na wanye so tanti na usugu ni so enye ye Pause here na wujem kura nko kanya Isaiah 43 waso na ye nam jema woni na nam ye nam so asubontere mfa ye wow enso so saba ma wa twa kudu mu kasai ama so chene mfroma ye kom now the do so the aswachene ba na ebo sit down and check your life what you say Obrade sanya tia o
Sansoje. Na sumine du. Awurade nyamum. Na emom. Mamumu ya no. Amumuyo doso. Nyankopɔn tem twe. Amumuyo doso. Bɔne na akata n'ani afiri mo ho a enti ontie. Amumuyo doso. Oja keka. What I say? Amumuyo doso. Wasi na mamumuyo. Ne dia mamuni. Ani dia mamuni nyame ntamo ake. Na mo bɔne na akata n'ani afiri. Amumuyo. Uya boss rough. Tunyin segu kuminipa. What I say? Bokrono. Na wasa kuminipa na okobano krono no. Over krono na masa yere wa bana repuno. Mumuyo sem. Ye mumuyo de, mumuyo. Kola aketo to fie. Yere no ne da. Akola ni nsane wasa akosana me na yagu. Ye mumuyo de sei. Wa transi say rade jeme. Everybody who me more bonnet Jimmy. Yes, in your more quasiasa. But you ye. Amumuyo. Namely, and in your mental match. Your bonnet na cutting and you're free your home. And to your friend, I want you to also kind. Was say, I'm a bonnet cutting and you're free more. In 20. In 20. The Mojaki come on some. A Moja. Why shall one suck? Uncle said when you are go. Oh, Mojaki come on some. Ake come some amumuyo aguni pansa hufi mo no keka atorosem mo text na mawo nkonto what you show them what troche obi a what troche obi a we habaya nke du be die wo what tro papa wanu troche wa yi satroka what troche nkuruma mangan onso frɛ rade wanja watu mu ne bonsam wana etru nyina agya wow oye wudifo wakaturu sema free wonu anemu. What I said John 8:44. Ada na wajani dia wonfra no na akofra obi papa. Awura de onye turufu onye nkopɔ asawo. Wanu oto. Ke kanturu sem. Esa bone fo nsaden. Woni wa mimfo na goro. Awudi sam wa tirim. Wodire bone wa koma mu hwehwe awura de homoa. What I say? Ni poda sami. Dia wo ye chensa de second to bi minimum yi hotna to be can petra sem intina sam second no o so na bakura wo tra se sopa no sams bi ho ma me sam 50 tia sem ni adia ba ko me poso tie ni aiza ne yankan sam sisai me pasa oba sam so na oka ho sam so kakra Psalm 50. Verse free. Psalm 50. Verse number 16 now. For free. Okay. For free. The person would free 12. Okay. Psalm 50 verse 12. Second the near and Camelenso. Conso. The reason the Maya woman. You are sitting the Maya, you know, Bidi anantwinina. Obusa so nantwinina want to see anu bia menyame arepe. Na mene mpapo moja. Mpapo moja so nso onu bi da. Fa aseda bo onyankopon de tu abo ade ma de wo. Ama de wo sosoro no. Na frem hiya dem. De frem hiya dem. Na mejo. Na mahye wani monyam. Na mahye wani monyam. Woni fo de onyankopon se ne se adenti na. O se ne se kan no. O se na de boye ni de. Onyankopon se ne se. Enyame bia na na se ne se. Adenti na wo de wano aka urade ase de. Na wo bo ma apam di. Na urade apam di. Na wo kuru yara wuchire ne mka. Ya ka woni ma na abuafu. Na wo to min se. Bone ni so odi bone no. Ana urade asoma bi se onka woni. Wuchire ne mka. Enka wo ka ya ka woni na na ko adwomfom so a bia ba. Atum wo so wuchiri enim ka wachi wade ne enim ka. Na wo to min se mgu wachi. Ansamo abalu tugu. Na wo wifu a open asem. Woni akoromfo nanam. Na woni aware se yebo. Wuti be boa am robbers. Wo ye protein ni soja ni boa am robbers. Wo ye crime officer ni am robbers. Oye deal. Who wifu ani no bo. Woni wifu na bo. Penasem. Na woni aware self. Woni aware self wa fa no dia. Dia bi si dani. Onko ana ba ma woni obi yirada. Dia bi si dani. O jano dia baba bi amra. Uja woni mu koboni mu. Uja wa no ekoboni. Na o tete matoato na dan. Na dansam. O tena se ka woni ho asem. O tena se. Si apa. Ka woni akira sam ya. Osa na wa fare. Wona bampo sopa. Wa ma me ba mu firi ya furu kuruma utwa kurum. Utimi dina tam sopa no. Wa ye na maye kom ntu sisi. Awura de se. Wa ye we no ye kom ntu ka so otesaw. Me ka wani. Wa ka wani. Na me matata. Wa ya tata.
aya Bible oso ba ka oni muri ya dia ba odi atata to so e ho kakra oso mo be ka wani na me de atata mo amu afiri onyankopon no mo nwini ye ho ai mo amu ye finyame mo nwini sa asemi ho na man tete mo asirisi ogifu e bi babo ba tete wo asirisi ogifu ni ho do dia sida bo afode de wase to so ha Isaiah ho osi 59 wase mo anok keka atrosam na mo tete ma wurun kontompo obiala saman asamtre na eso obia ko sama obia asam se wo ko sama ni nyanka nya tre na ko aso okobu obi charge ono anim se charge ode ko bono no oboa force charge what they are putting me aso semo force charge obiala nya asam nukurim omo so di asem so ye ni asem onukurim kontompo ne na adam odo hotu nsem hunu so ye hotu nsem hunu so kansem huhu ye kansem huhu onyinsa ohaw eminti amani pa nyinsa ayo ohaw na wa wumusu ya wumusu ohwane kire bi nkosua na onyina na senten ya nyina na senten tan do wo nkosua wu obia obedi wo nkosua no wo na wutia bi so apai wutia so ya pai huritia wo wi aye Uradi asam kira wate ase o obagema me ka moate no bia na uradi tie no nyansa nyina na ye pagya o shotirimu die ni ye timoteo na me nkira o bia na uradi tie no ne pe bia ayo se sofo we asore we ase ya enwom nyina na ya sofo ebi ye demons tie ni ye 1 Timothy chapter 2 verse 8 yentie 1 Timothy chapter 2 verse 8 what's it First Timothy. What is it? Timothy. Chapter 2 verse 8. Yes, 1 Timothy chapter 2 verse number 8. What's it? Me pese me na bompa ye ma nyina. Na ensa ehotia so abufuo anatinye mam. Pedase. Te pese me na bompa ye nyina. Me pese. Me na bompa ye nyina. Eman say hotia so a ensa na ko baba mpae no ompaja ensa hotia ensa nka mojamu yi what is it ensa nka mojamu yi ensa wi ade ensa nka ka de bone wada adifu ensa afinga ma ensa bia ne bompa ma adifu ensa what is it adifu ensa finga ma sebu to so kra no me ye Oria de bokora no diawu din kwase sembo pam ye kokom obi kono se bompa ye ma Oria no asale house that house a class house kwase mo difference ne different ko there was suffer bebre o mo di bone so for mama wa ju obi kunu no asale house se me ye difuba prophetess mama what I say was in come pese mansa ahotie damn chinigia me bufuo amen ti asebili ensabi ho atosho ade no me bro ensabi ho atosho inject evil spirit wura wow teni enye obia na wose okono ho enti da bia me ka be se Ghana fo no ye be so ba yache because obia person na brabom ohunu na brabom nsam ohunu ye wo ye no number 2 obia person na the life eye is mano wow ko pagya nsuo na few minutes ni atoni nyina sa na obia pa no but nyame anya ne sa what am I say? Obi person could be a stopper. Like we are seeing the panyina go bottom pem. When you know so one day next you go for be. Kwantia ye. To be a fat cat, you can say shortcut. The new nsuo no de be se no ha, na your oil. Your oil nsuo na malam bia ma bibia to class for more. What I say? Obi a bibia bon adwuma ho ban. Enti Kristo som na bia meka nipa bebira akofa de soa nipa bebira akonya bayiye nipa bebira akonya yare nipa bebira sabra sesa nipa bi nsanti the future of the man na say when a person uradi ntie no oji me so amen amen why ana
sɛ awurade ntie no ɔsɛ sɛ mafrɛ wo ɔde ho akama me wotu mafotuo gu mekasa kyerɛ wampɛ enti me nso masrɛ wo wamanneɛm ada wamanneɛ bɛba sapena na ahopopoɔ bɛba wo soɔ no ahokyerɛ ne ahopopoɔ ba wo so a ɛno na abɛfrɛ awurade hema nanso ɔntie Proverbs 1:20 down na asufrɛ na wɔnyi so wakora so aba na abɛdie awurade bɛtua wo kasa deɛ ɔne yɛ so aba deɛ ɛteɛ aberanteɛ ɛntra sɔre mu nsum nyame biara mpo ɔsaka ɔsɛ ɛnome nka deɛ ɔyɛ awurade adwuma biara mena mafa adwuma no a mɛyɛ no sɛ meyɛ no biara a no andakɛs nti wɔasɔfoɔ ne adiifoɔ bebree wɔ nyame adome wɔn wɔsɛ adwuma no wɔyɛ no biara wɔfa awurade din no so a bɛtɛnyɛ ho adwuma no wɔyɛ amen ɔbɔ awurade din te sɛ deɛ ɔne awurade na te akonnwa koro soɔ nso wɔdi bɔne secret saa nipa no wɔ ne no ase a mo nyina mo wɔ andakɛs because awurade sɛ nefrɛ ne kyerɛ nefrɛ ne kwan a wokɔ mmerɛm abusuafoɔ ɛnyɛ sɛ bi a mekyɛ obi a na mpo sɛ mekyɛ obi a awurade na amma kyɛ obi amen wɔte mɛsɛm no ase sɛ menim kyɛ a ɛyɛ awurade na amma huna kyɛ wo mafotuo ne sɛ dwane o na gye wo kra adwensaterɛ yɛ amen wonim sɛ bosomfoɔ anim kora no yɛwɔ nnuama a wahyehyɛ ansa na waduru n'anim wɔn so wɔn ahyɛdeɛ obi wɔ wokɔ n'anim ɔtumi ka sɛ worɔ mpaboa ɛnti sɛ ɔse wo nwera a yɛ ma nkɔ wɔte sɛ wɔsɛ mpaboa no nwera a ɔnkɔ baabi nso wɔ a wokɔ yɛ sɛ tuuduku so ɔde aseɛ wosi wo ntua ɔnkɔ baabi nso wɔ wokɔ a yɛnyina hɔ wɔsɛ koto bu nkotodwa wɔ fam wɔsɛ mu nkotodwa a ɔnkɔ nti sɛ ɔbɛ sɛ ɔkɔ awurade anim no kura mu yɛde ahoteɛ na ɛkɔ yɛde ahoteɛ bible sɛ sɛ kɔnkɔn yɛ ne mu a obi nsɔ awurade nyankopɔn ani na obi nso nhu no asɛm no ye ɛnyɛ sɛ yɛwɔ kɔtasi bi wɔ ne afa frɛ me na mɛgye wo so na maka nsɛm akɛseɛ ɛnyɛ obiaa na frɛ awurade a ɔgye so na obiaa yɛme wɔnyɛ kwasea na obiaa frɛ no a wagye so ɛnyɛ obiaa tiɛneye Jeremia 33 ebi tɔ frɛ me na mɛgye wo so ɛyɛ video cd ebi ne tɔ mafoti a mede ma wo na no pai ɛne sɛ wone awurade ntam to sɛe ɛnti wone awurade tamfo First Thessalonica fati asɛ 4:4 ɔsɛ wɔresɛefo James 4:4 ɔsɛ wɔresɛefo wonim sɛ wiase adamfofoɔ yɛ ɔtane nyame obi a ɔpɛ sɛ ɔfa wiase adamfo no gyina wo sɛ nyankopɔn deɛ enti mebusa wo hwan na yɛ w'adamfo na hwan na advice wo wate aseɛ hwan na ɛtufo a wofa subaba na wowam yɛ awurade wosɛ awurade mmoa wo asɛm subaba na wom amen mesrɛ wo na no wɔ a certain guy bi bae mene ne meti asɔre prɔto so sɔfo manya yareɛ nam sɛ di ayareɛ ɔkeka ya nam sɛ ɛyɛ dɛn na wonyaeɛ ɔsɛ ɛyɛ yɛ na menhunu ade kodeɛ nam sɛ frɔkɔ wɔwurɛ bi a ɛsi akye no a woama dwaman wɔsɛ baako pɛ nam sɛ baako pɛ na de ama no wobɛgyina sɛ woanhuru kwae afa so ɛbaeɛ ne wabusuafoɔ atena sɛ sunsum yareɛ HIV nyɛ sunsum yareɛ o ɛnyɛ honhom yareɛ ɛyɛ dwamamo yareɛ yɛnsa ato a wokɔfa wo bi ebia na ne aboa bi ada na awurade ama yareɛ no ayɛ wo mɛka nkyɛm sɛ honhom yareɛ akwate sɛ hepatitis ɛsɛ honhom yareɛ ɛdɛn na kɔyɛ honhom yareɛ na no meka sɛ honhom wo yareɛ a wo kra no na yareɛ so yare wɔ honhom ɛnyɛ physical wei yɛsɛm no yi mesra mo abusuafoɔ awurade no yɛne ne nam yɛnsi no atotwea o deɛ nipa wodua no wotwa deɛ wodua no wobɛtwa da bia wokekam da bia anadwo wonna ahomakye wonna wabia radio asi so ɛno ne hei ɛna kill your enemies w'enemy ni bɛku wontimi nkuru da woboa wodi agorɔ wosoma mmɔne wobɛtumi yɛkumbonsam wode deɛ wahwɛ adɛko nsa bi a nipadua ntoa so bɛtwa w'ani so
urade ba ya osebesasa ya mra no asensene da ho oni masakra waden ya urade nkwaje akira kwan amen jemeso amen amen kauma tutubu na bia unyankopɔ behu mɔbɔ amen enti Daniel katra Nebukadnezar wasana bonene dia wadu na mafutu anya ofe mafutu anya ofe fa hiafo ya de ka umra tugu na bia unyankopɔ behu mɔbɔ ki Nebukadnezar di na himie achi edi ne boso asem ya ne ono ata awie ye odane aboa mafutu amede mauni dia woyam awurade ani hwew da korpo ba tene nsa wo so no wahu se ofra no anye so ne mo de wakatua ya de ba yimpram ya be hwew ko nyo akase no mpagyaw so beti afan untie nso a koso ye Bible said wo ye fini nya fi ya de otene ne ntere atenefo de woni da so ayi so se dan me wi ase dane se dan kura na tene na dia de woni da so ko bo nso